ties omode afa kwan ni mu nyina eno danchen mu kwa kokoti ba otu ze na anibra ba yi pa ne sa yo sentimaka so brempon asrafo eba eye tuntokrum ena no pay no omontunye nyina bifie ni ntine sa bredie tuntokrum ade se asemba akopɛ no mo kase sa science fo ntwa controlman fo ko ati emfa me so manu nti ebre mu de ne omo kan se mpanyifo mu ka bi wo mu eye attorney general na afenso no omampani Wura John Dramani Mahama ena fi Ashanti Regional Minister mpo omote asantimawia sebetumia na wadaoma omusu etwa ofe ebre mu de Asante asanko mines for omoje omasase a omote so a omode edudo bibi wo so edie no na nyempese metwa controversial bi anu nti mpese omo ankasa se ni mu tikire omo se mu kire no ne koni ekotie bi wadaama campaign and indeed Asanko miners advice asase no eyomodia yanso asase a ye nananom na ebetena so a na eyekrodada na nananom tie hu so sabe efoma gudie kakra wo ho nti o man ne ye kakra e de bo mo baya ebeyeye ene ehu yanso mo soldiers last year 2024 second March abetigu ye so ama ye nuanu bi ehwe wo mo nkwa ebi nso prepare ka dem musumi ye mu minister our Central region obaha ebe wu se ba bi asase no akwakọ bi no atukuro into affair say ma yenye de bia na mo ba tron safra e Asanko miners ni tontokuro man e say minister the minister kan say mo de mo nko ye be say this also ma fra president amene na this also be ku ba bia mo kan wan asem no ye anadua na te say omo the militaries ba kasa na nyam nso manager wada Asanko miners ano chase amu a o kan to sudwa say minister say o fra president anaso won ben for this also dia ene ba bia o mo konsa si go bia no omo the soldiers be ko ama minister ehun nipa ba ko ka chansa da bi sa we yasa na wo se Ghana aban no the only kwanso the soldiers be ko anadu yete yan say soldiers edimrika ene cars bebre wo maba yan so de yenkro se kan bia yase ya de yasa so we so yan kokko sin se mra ya adwuma de a na say Asanko miners di ene dia ene yehu ni say Ghana ya to abawi a mayan ponti minister bia esa say minister wa Ashanti region ene mgo sagasia ana Asanko campaign and every South Africa and Canada omugura ni ma say ya de tonko man o man we ye otumfo ade sikro yan tue nan enko ba bia enko ne na enko tena ko sin say Ghana soldiers o ma ya nuanom o mo makunya ma siase ne usasase no o mo saka abusia we eye ba obedu amanebo tontokuro ma de hye ebi eno ene won kasa ya won chese won de won mpene to mpene no a ni aban be ye so de asumdwe ba no wonye na se sojafo no de won beba abekunkum won mo tontokuro de a won ma ye krado pa ye to akase bono eso etiefo abeka ye abosumi etwa mi meche agas bosome no ene beto odwa se krobia ye friend ogunyiri ye no ewo savannah mantamo mentimi wase sorry ye ne yesusu se e asase ho mansotwe ene nam so e ma sa mentimi wase sorry ye na meka se ni peduasa baako ena afemu ahwe wo mo nkwa dodo no a enso eprepre mu ode ebibi so efi kronu mu a wo mo akobo wo mo encheche ewo krofo for eso kodivo nyina foi bi akwakopie mo hono na wobra sabra ho sem yesi ye no interior ministry no e de ohyeso enda e de to wo mo eso ye no eye curfew se wo mo beda anopa no nsia ekopo menimre no nsia no ye hia obi a e wa abonten na no enam so amani ameka sei Alhaji Yusuf Sulemana wonde ho ye mrahye bedwani ye wo boli bamboy wo de atodwa se sanche so na no a interior ministry no e de to wo mo so no ase bamboy dwuma efo wo mo ebo wo mo ban ewo boli titruo no wose kwanye abambofo no efa so bo ho ban no wo mo ni nye ho kra wose mebunu no asori etia saade na won mo eye no niam mienu eno oboso dedi kan ene se wo bra na kefiu no ekoso no bambofo no wo mo etimi kwotwe mebunu no bi efri wo mo dem ni abezibam wo mo ewa abonten wose ye sakra ma opanyi bi a wanyi pa wo femu ehwe ne nkwa nti wose interior ministry no eye nhwehwemu mpempen ede efa ho wato aso chem se de to so abienu no enso aye security fo no ekwanye a wo mo so efa so ehunahuna emebunu no ene etimemfo ya wo mo ewo bole wono mo wose no so etoso mienu eno ena Alhaji se saade we nyina wo mo aye no wo mo hunahuna mebunu no ene mpanyufo a wo mo ewo bole banbo wono mo into acha se kwanye efa so a opanyi baako etimi free mo ehwe ne nkwa no ewo se interior ministry no wo mo sorry no mo yenhwehwemu ede efa ho wato aso ede bochensem eko ede madehye ya wo mo ewo bole se emprempren
send your one more trunk crata dia come interior ministry no or hwe anim kwan say wo mo betu na mo emprempren ya na wo mo ahwe ama obi a ne ho aka se bebu no edade dem na security person abowura ne dem akwa yi na pie yesi ebi mu kra ye de wo mo ko hye dem bi mo na wo mo ahye hɔ a se ye twe wo mo aso ebi mu se esiba wo mo ama bebre na prepra enam sa de no hunti no enti Alhaji Yusuf Sulemana yo wododo eyem ma hye bedwani e wo Boliban boy chese wone de ohia eya tentene sa security personnel na wone mo eye sa de no e wo se embra no ene wo mo edise de se na efata yetoa ensem ne so na Ghana Union of Traders Association ye twanitia efra no guta wono mo na eka se wo mo se nura wono mo wa no wo mo te se na sompa kra ye kan ye e wo ye news ne so se ekuo bi asode se nyame ya adom anhwe ye pe wo mo akwa akotototo nkrofo stores sum titiri kra na ebi so demonstration kra hya se ayekoso yi se wono mo wo mo nya Ghana fo abeje Ghana agboso ya me ne wo ka sei ni ya wase nko mo ye e wo man mu ni ya no mo ye o ni aye nsoma wo made aye mfa nhye wo mo no eno no mo ye ko mo ba be di dwa wo man Ghana mu yi yase mo de mo ba anka anya hwe $1 million na mo de be wholesale na nso mo ba wo kita 20 Ghana kwa no de be retail na se ni ya wase Ghana ni ye no bodua no ono nso be ye eno na nam so ma enura amanebo ne kire se gutafo ene adwadifo nka bom ko wo man Ghana mu no yese nko ba kwa kototo amanfo stores mu nyame ya adoma efri dwade ko eno ene ye bopini vice president edema ekuo eguta Yera Clement Boateng ene ne bonko ne ebusan so pani ni ayati nie se nyame ya adom a okina chidwoda mo kwa kototo amanfo stores mu no kra na wo kire mu kire so mpaka se there is nowhere Guta has said that it is going to embark on the closure of shops on Monday. But what is happening is, if you could recall, our president in faraway Japan made an announcement that government intends to abolish that 1 million requirement for investors who wants to enter the trading business. And since the president made that announcement, there has been a lot of agitation from our members because they think that if government abolish that requirement, then government is going to open, the floodgates to anybody, irrespective of the money that you have, to come and enter the retail space, and that has been the worrying of our members. So when the president made that announcement and then the agitation started, the CEO of Ghana Investment Promotion Authority quickly had to come in and then calm our nerves. And so Abusia ene vice president edema Ghana Union of Traders Association Clement Boateng na wa mananso ho a wo kire se wo mo ne mpanifo bebre ahyiahia titiri pa energy IPCC Oyera Simon Maje wo mo ne no ahia anaso wo mo ne di nkomo mpo kasasie wano ne mampani ena ne nam ya mampani eka asase no a kire se no kre wo ba pe wo mo nya botre ma no wo ba bedru pe ne wo mu bia e wo so wo mu hunu no won be kana sa ama bia timi aye fine. So today we had an engagement with the CEO of Ghana Investment Promotion Authority, and then he gave us, classification. Apparently, what he said was that what the president said has nothing to do with trading, but then it rather goes, to a more preferred and technical areas like manufacturing, like mining, like IT, and then like AI. But then it has nothing to do with the trading sector. The status quo still remains. We still uphold the requirements of the trading sector. And so we have come our nerves. And then because when they started, the stakeholder engagement for the review of this law, we even proposed that the threshold should rather be increased from $1 million, to $3 million. And so we were very astonished when the president said they are even going to take the $1 million off. So we have seek clarification from the CEO, and so there's nothing of that sort, which is that Guta is going to embark on the closure of shops on Monday. Enti enyania we be yama Ghana fo mo be ka se ye betoto amanfo shopum na emom wo mo ne mpanifo ahia ne mpanifo be ka no eno no wo de be ya adwuma enti efiri ne ekosi juoda no enya de o mabom timu po se juoda no kwa kodi dwuma bi etesa we Yera Clement Boateng wo no vice president and the Ghana Union of Traders Association Guta ene no ebo nkomo no abusia we nyina kire wo se uwo wiase uyo ba na ubu nsa na se wanya ahote tampapa amfa amu nsa no amfa nkrakra ho yi a anhwe yepe na da bia wo ho na patabiribiri yabo patabiribiri yabo ase bibi besi saa nanso se wonya secure sanitary pad na se wo de emoa enema nyina ekoyie pa edema wo da bia ya na mekra de meka kire ma ne se nka wo mo ntwen kakra mema ne kokrom se na wo ne ba eya amumu nkoto secure sanitary pad na mema bema bia unua ba wo yere
anaasɛ bi a wadamfo baabi wo maame o baba wankasa tɔfama no wo de tɔkyɛ no sɛ biscuit na nya fine pa sɛ wotɔ secure na wo de ma wo baabi ano a ɛma ne wo ahodasoɔ sɛ wo wadwene ne daakye ho opɛ sɛ nneɛma nyinaa kɔ yi opɛ sɛ wɔno ankasa na brabɔ ne yeso secured ɛno nti na wato secure sanitary pad ɛde ama no ɛma wɔnam a wɔnhwɛ n'anim nhwɛ n'akyi wɔnim sɛ baabi a wɔkɔ no asɛm bi ensi wɔ n'akyi ɛno nti wɔkɔ a n'anim pron ɛna wɔnam a wɔkɔ esan pɛl kɔte no ɛde afa mfimfini no ɛno no mogya sufin no nyinaa kama ɛma rashes enwu wɔn maayɔ ne ho ɛna afei yɛde mint ato mfimfini saa no nti ɛno nso boa ɛmaayɔ no mu siesie wɔn ɛma bibia ɛyɛ fine ɛnyɛ na ɛwɔ shops ahodoɔ nyinaa mu ɛwɔ man Ghana mu bia na wo pedodo no watu aton ɛwɔ santimanta ne nkwado a mama excellent cosmetics ɛna ado ani chirim wɔ wadum PZ ɛna afei kwada so estate taxi station wɔ old asempa pharmacy kwan no mu hɔ no ɛhɔ na wɔbutu gye number si na frɛ yɛntɛw 0243 862 158 0243 862 158 na afei one yɛn abɔ nkɔmɔ hyɛne nso ma me sɛ bi a wonte ade a yɛfrɛ no T74 a me ya na ɛha me paa san sɛ T74 yɛ ɛne yɛ ne twatia mu no na mmom sɛ woka ne tententen a yɛfrɛ no tontina 74 ɛno yɛ ka tete dodo no a na mpanimfoɔ de ahyɛ yɛn no ano a asɛ atadwe a yɛahyɛ ne kubu wɔsi fam sɛ ekimu a wɔkyɛn atesi apa so ne ho ɔde ne sɛ kurubu sɛ wononom T74 a ɛte sɛ nananom dodo no pɛpɛɛpɛ ɛyɛ no a ɛne yɛadaadaa ni kakra bi ama FDA nso agye atom ahunu sɛ ampa yadeɛ bi a nam ntini mu fa mogya mu biara no T74 epiapia gu nkyɛn na abɔ nipadua no ho ban na ho atimi atɔ ɛno nti yadeɛ bi te sɛ wo a wani mu taa honhon paa na afei wɔn nsa ne wɔn nan na honhon wo bi wɔ hɔ a wakɔdi mpamu agorɔ ama wakɔte amanfoɔ HIV bi nanso enya ngrase fa nkodu AC no mepatwa bɔ mɔde nakɔpɛ 2074 ana T74 ni bi mepatwa mo jabroso na ɛwɔ soɔ ekuro tu a na ahene na enwu yɛ da bia na plaster fa mo na ho wo hia T74 ɛbɛboa wo paa antehye wa na ɛwɔ soɔ akomayadeɛ mepatwa wo nso de na akɔ te sɛ ɛwa paa asensamawa da bia anɔpɛ wie anwumere bɛte kuhu anɔpɛ wie anwumere bɛte kuhu kɔpɛ tontina 74 nanom na ɛbɛboa wo paa ununum wei a ɛyi saa wɔ hawe nyinaa de afiri ho so no na ɛsan so aboa wo boost wo immune system ama nneɛma nyinaa atumi akɔyie ɛde ama wo ɛnyɛ mɔpemfoɔ ɔbaa wɔ ma akɔda no foɔ na akɔda wo nya mfinhyia no edu ebienu wo a wo pɛ dodo atu atɔn no mepatwa yɛ na Udwani achim ewo Okanshi Drugland and afei Kumasi so Ashtown eno eye Kolinak Heba na udwani achim wo ho wo a wo pɛ dodo watu aton no sanji number si ka ho 0246 073 498 0246 073-498 and afei 0501-628-931 na afei one empani abo enkomo ye to akase no eso ye de kase bone kopie mo e wa atoye mantemu shama mensine mu na yegina na wohwene ye wo asoko na bekrom na waba bonti watwo nkrata e de akoma asoye hwe yengumesua e wonsam so e kyese e kwan ya kyerkyefo ne bi efa so e de ye wo modwuma e wona sase so no enya dia na dije ho kra enti ebeya asoye a ehwe eye yengumesua wonsam so no omwe na wo munyi sa kyerkyefo ne nyina empie na nato aso ekyem se emre bi etwemo na wo mu e kase se school no enka wo mu fa na nadi ento so na nase no kra bi animo na mum ena no so ena school ne ba ye ntino won ko gina ba bia enka se wo mu fa ne di ento school so a ensemu a woni sentrofo di nkomo no yenkotie mra ye nyina ye tie sompa school mum de amano amadano na yesi ahina na yede yene resources na yene expertise ye si school dan na mum adwena minima manfo na ye na ye gitumi de won fo no 10 years coming ya result oban ye nti ahase ni hunde JHS bi na wo hina asase de ni feeding school or primary nti na oda mama hina yesi ni school dan da mamekan yesi school dan no awofo to won bus more do ye bia no wo ye but you hunde achechefo no wo mu bi ona wo hina wo mu bi won boa na fi so director no so kwa oda nka ohwe na achechefo no ma wudi dwuma dem o se no fata no so ade
Nipa okasa ye aye nana breakroom ya wano yo hene yawo asoko na nana wie ye no wa mananso a wo to aso de adesede mu odin edeto aban enim aso ye hwe ye mumesua wonsam so na afem no ahye bedwani a owo shama ye honorable Mrs Emilia ese omummoa na enwumesua wonsam e wa asoko hodom no entimi nyina na to said that ye petition na ye da ba na copy director general ya copy minister Honorable Haruna. When you when you na hene resort no ye onja na do ti yesku sam na oden akomoda nkasa nkasa de wo bototo nyama asembia ye raise no petition no wo be mu hwehwe no wodi ye wada to ye ama hena do na hena de che na akodo ama going forward no at least I should nya good grade aba ma yama fam no wo tu akọ school apapa na wanye nimdi apapa odi ho ma no so guda yiri lab ye declare say health center you guda yiri lab ye best there one more boy go to flowing level one more boy na hena pam so nbe MP Honorable Emilia Aka Nipo kasa ye nana breakroom wano eyo hene yo wo asoko ye no ewo shama mensin emu ewo atoye mantemu ye toa ensem ne so na enrada ena asoafo ya ohwe nkitawndie ensem so ewo mayi mu onunyafo Samuel na te George wano edebetu dwa e kire se DStv for anasa multi choice Ghana one more any asoye no na afi NCA one more kwantiase apam kire se nyame adom ayenche bia na DStv subscription no a wo me yeso mbete so no wo mate so kama na afi Ghana fo nyina atimi subscribe no matimi atuatua na kakrakra eno na nam so ema nura wo ye press conference wie ye kan se me nyina wie ye nwumre no ayanto anka surumpo anso ena multi choice Ghana for de ba ye se wo mo for the where so wo mo aka so mba bete so wo mo nka sa o no mo kan ne se nyame adom a asoye no ate ekuo so wo nyina ntrase bajeku a wo nyina betrase eno no wo de wo ewa atwane yem so wo mbekọ na wo makwa akwa ho adwuma na wo nya wanye so wo ti bibia so eno na wo posti sa de we ba social media no so wie ese kim onumenya for Samuel na te George so kwa na Twitter page ne so X no ho no eno akwachocho se sa chesamo no ya de yam a na se ye kan bokọ amompe gese ye de wo moto eno no ade aka chuam se eno kure wo ma wo date se enkosi na wieye ena memene de ya si September ya wieye na se wo mo nye ne so wo ye no omo Ghana ban be twe omo so eno na wo so ko chiro sa na se sa de a se mo kwa posti sa atom ade atom media no so se Ghana fo nyina ente se mo nya de amo be te bibia so ama ye de a ene ye me so me ka de a kire mo nya for Sam George ne ka sei wo se ne kwa na wieye na se ne wo so wo ye no omo nye ya wo DStv epacho kwano tum won ba bedum no sanse Sam George kire se won ba be to DStv mu agye won license ya free won sem kosi se won ba ne Ghana fo epe ede ama won afa yem fansem no enkopie mu ewo amanone wa amanone nsem mu no Hyundai won plant kase ba ko wa America brochima mu ena ya te se Homeland Security fo akwakote afa ho a Ghana fo ni amama hodo so fo bebre ye wo ho na obi wo ho a wo ko se wo kwa nsrahwe wo wie ya no akopa adwuma ye wo ho wakonso wakompensra hwe owi ya no akopa adwuma ye ho na wo mu nyina akogu Hyundai fo no wo mo plant na side ho eno wo mo ye adwuma eno na Homeland Security fo eye se o dabi ye nya ne sa emra e wo mayi mu eno nti wo mbo fa ho ne wo mo akopam nipa bebre akochichi bebre na ne nyina mu no ye ne eye Homeland Security Investigations wo mo special agent I friend say Steven Shrank ye ne bo ankomo e ma ne ye busa ne se aso there was a majority of Korean nationals from the 475. I don't have the exact nationality breakdown for you, but we can likely get that after the fact. They are in the custody of ICE enforcement and removal operations. Most were brought to the Folkestone D-Ray facility last night, and they will be moved based on their individual circumstances beyond that. This, in fact, was the largest single-site enforcement operation in the history of Homeland Security investigations. Abusia, Homeland Security Investigations, one more special agent, Steven Shrank, and no ebon komono. Ni nyina mu no, ena yesantwe ahoma no ko White House. And any American mampani Donald Trump, and so bon komono abusia so papa. Enipa bebre aye stranded ya chechi wo na o kan se no so mu nyai wo mu nyina no Joe Biden na de on baaye Joe Biden so de on baaye no wo ma mfa mra kwan so na baaye nti apam wo ma
adwuma and a homeland security for one more year. They were illegal aliens, and well, we want to get along with other countries, and we want to have a great, stable workforce. And we had, as I understand it, a lot of illegal aliens, some not the best of people, but we had a lot of illegal aliens working there. So, look, they're doing their job. That's what they have to do. These are people that came through with Biden. They came through illegally. They came into our country, so we have to do our job. We America mampani Donald Trump was we mo sanko for we nyina man famra kwan so na bae Biden adawroma enu omo nam kwati kwan so bae enu nti wabai we yiwom nyina afiri ho se na ebe ya ebetimi aboa na bibia etimi aye fine hye ne nsoma me se bia wo de na kwa malaria ene wo so wo de wonya nkwa America me mpamo na emo malaria na wo so aduane si wo na wontimi ntibi ni a wo behia time herbal mixture ene ne capsules we kra the time herbal mixture no eno nko agina ne brane ya se wunya bi to a wo wanum ato wo malaria chewo waposo ye oya no ebetimi aboa wo ayisa wo hawo nyina e de afiri ho so na wo so watimi atebe adi ye wo time HH mixture ene the capsules enso wo ho eno de wo a wontimi nyonso wo ajonso ya achewo wo jonso a wo bebra ansa na watimi atwa kakrakra ato agu na ne nyina etam esa ojunso twa no na the pressure to ne so or how kase na eba ne so no copper time HH mixture and the capsules ni bi time HH mixture and the capsules no copper bi to esanso ye immune booster anti boost immune system no afei oba ana bema o private part ho no niema nhyeda nkoye asensansa bi egugu ho bi saa no a time HH mixture no be yi nyina de afi ho na bibia timi aye fine afei ni nyina mu no esanso boa wo hye wodene eye satadwan ahye ne kubu no da bia na mpam no ene gie nko a ene wo ho enye mopemfo oba ma akora ne fo na akora wonya mfinhye du mienu obi aka bia betimi anom bi afei pharmacy ne herbal shops nyina wo benya bia to wo a wo pedodo atu aton no frɛ number CCC a 0244 417 669 0244 417 669 na fe one empani abo enkomo we abusia aha ena premier kwan na dumienu kase ya ede besom wona secure sanitary pad adawroma woso yasene na T74 enso ka ye ho bi na fe time herbal mixture na time HH mixture enso eso yasene no yede ne nyina AC ena nsem a wote na wiei no na poso bie ene se ye kwa homa no so ma ye ne yensentreni na oponchecheku edi nkomodi free brass sport ya ne nyina ne se ekuo bi eye demonstration edi etia Nigeria for na sanso ena tension pa ya ejina mu wotontokrom no enya asem kuma yamane boni bo abedu enso be chechire mu saa ede kire yen Alhaji Yusuf Sulemana eyem rahye bedwani a wo boli bamboy watro nkrata de akoma interior ministry no ese kwan ya security personnel efa so ebo wo ban no wo moni nje ho na ye kwa America ekobo nkomo kakra wonu mu a ekita visiting visa ya wo mode nenenam aya America eye adwuma no homeland security force aferi omo mpene emo nya adwuma e wo ho abusia nsem ya hodo bebre e kan we no mo ho e na nuanu mienu ya jebre e de ho enchiremu e de ebre wo mesrawo hyane nsoma me se u Facebook message kakra ba aye no Hajia special local foods Hajia special local foods adawromenti aduane papa nyina fie a wo hacho atomic kwan ne so transition finfin ho no ano wo butu ho no wono e na de aduane papa nyina e ma yen enti awia yi se bia wontimi nkọ mama direction wontimi nkọ a je number si na for delivery guy no fo aduane no emrew eye 0246 359 921 0246 359 921 na yemfa messages na aka no so ento aso ewa ha enso emfa ema commensa pillar 2 was a fantastic news no live ewa domi pillar 2 in fact mo badwuma pa mo nyere mo ho enchi akase nkoma Francisca Abando aka Lady Franca na kwa mo abatin di fabric kuma central was say no kure ni nyame anim ni NDC MPP fo no wo mo ye winning symbol enti wo ye de enkra MPP besan asode bio KK Edifrika so a wono nso say Ghana for mahunu seni o man yete baabi a yadru a se kra de wokọ site a eniema nyina galamsey site nyina akọ shoot and kill AJM do something why na we de agency kra we ne ono so de aba e wo master planner junior de freaking tampo we say we tie news no live na we say news we fantastic pa we say keep up the good works and chaka se nkoma Sofia free down so wobono east ono so ne de ya ode aba eno no na Sarfo kantanka wono so ena de aba we say happy birthday enkoma Priscilla Ofosu Ado wo Accra
wase nyankopon hyira Sarfo kantanka some passports wase nyankopon hyira na wonti na nim nkyira na fe wonye okese pa ne de ya wono nso ede ebaaye eno no sanso ena happy birthday and confirm bra de Ross we free ADCH members nyina yes ya ma happy birthday nyankopon hyira wonti na nim kyira na onye okese pa be Martin TV say hi good afternoon wase wo chia en pa wase news no de fantastic yeah ekoso wo ba bia yanu mo a de kase ebira we hya no nso senya ye nko a etwagu won kran no etwagu ye bio ewo kumase 93.1 enu ya SOMPA Kumasi ya headquarters no ayiko 100.9 enu nso Kumasi Adamfopa radio ewo France wo mahinkro Paris no mu ena afi SOMPA 101.1 watakwa SOMPA 103.3 watakwa de 106.1 eya SOMPA Tachiman 98.9 ewo Sunyane 90.7 Kranza 101.3 ewo Doma ena afi Kingdom 106.1 and also ewa mankesim udi code and SOMPA FM ye gina mu denden na Facebook we bi e kan message ni free buy no eya SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube no and so eya SOMPA FM live www.sompaonline.com so ensemi ni mobro don chwa no egu ho eya no akọ Play Store and App Store no ho na fa akọ download the SOMPA online app no ubetimi ahwe ni video ubetimi so etie audio ewo ho a ni nyina edemu krai na bibia etimi aye fine ya ye beje bre kan kase edema wo no eyemme obrempon nana kwaku ampoma meni aba oba pa nana ya kechire ya ma tiefo nyina monitia enya